Abusuafo makwaba eba Susan Media Toso. Ena so yada fofora Onyankopon de akyɛn. Ene yewo Anwan Kwanta a ewo Bekwai Municipal District no ase. Asante Mantamu. Anwan Kwanta eye kuro bi a utimi fa ho ekokumase. Utimi fa ho kopiem ewo Bekwai. Adanse, Asinfosu, ene Cape Coast. Utumi nso fa ho ekomanso. Nese Manso Kwanta. Wofa Manso Kwanta kopiem okro manso so. Utimi nso fa Anwan Kwanta kopiem wo Obuase. Utimi ekopiem ewo Dunkwaonsfin. Utimi piem ewo Ayamfree. Eno nti monka ye ho ne yemfree ekro Anwan Kwanta so. Enkofa Abinchim ene Dinyase. Na yambu ye ni akonhoma. Enwe se de eho so anamontuo sitie. Se de akwan no esitie. Se de nkuro no esitie. Ene se de akoniabedie esitie ewo kwan no so. Me Jamos.
don't see what